Ofosu no am hear that Bible ho pa be be Awurade se fache. According to Matthew chapter 6 verses 14, Peter tells Awurade kan fache no. Utimi so no no wote poso no mfa de enche sa. Tinanko pebere dodo Awurade pese wo mfa nche na watimatua wo soka. To busa Kristo question say empre dodo say wase mprenso aduosunso. Na say emuwa eno kora na ebeso. Ntimi mfa nche wo. Eno kora ebeso. Ntimi mfa nche wo. Ufozu me won Bible kese wo Kasi School Park. Ye started number 7 yawada ne upon 9. Na Saturday bia so number 7 to 9. Na enso me mfa nche wo. Nti wa de wade so bi ye omfunso ani nyina beja amana ka na man Bible ni bi. Wo de oni Awurade ayepe tenafie. Bate na ye mfa nche ne ye hia bo mpaye wo. Wo ye wo de beche wo kurum ha. Onche wonfie kura Awurade di gya wo no. Undi nwie no afurate asefo asase so. Nipa ye fun nipa ye bofo. Nipa shede pia ne yonku nipa. O kan Bible ni be bia fa che Awurade be kan 7 times ba me mfa. Reason bi a me mfa ne say wono akura Nyankopon no wa va nche. O di nipa nyina kodua edi nturom ne yeda ho. Na wo Awurade se adua ba we mi enti bi ni Yesu yate. No wonim ba so be preach afafa che ho. O ba ya kwati bi adi. Ene yesuro hunti Yesu etwa ntro se Satan. Kristo ba ya wo se niamwa ye ndi. Niamwa ye yindi ya meka chem za wo be ma be sam wani fifire bedem ane apinisie mu ansa na onsa akwa no no ba nso wo benyinsi aboso me nkono ya wo mu na abefa wo na am sister de me okọ wo no amre do nipa kura afumu a mfa nche no so sa kese ne so eno na Yesu ye no ne papa Jesus Nyankopon ye no o kese nipa because no ma fum entinya ne manyina ne ye de che 2 ya woni ema mienu wo wiase baako ye de che baako ye fanche spiritual sin ye fanche physical sin ye de che physical sin se metu ezi a na o mono tia na bia ye di no nkomo se beta fracture o mono fache mpese ni party ase ntia e bia ma ifu maka o mono ni zan kwase se me ye ne de no opie machi na me de nimsi ye kan ase ro boy ye panyini ndi obefa ne se na go kumini wa na odidi matam enno se me ko ka chense me nua na nya sa na me mini we de fache me a wo so wo de che baako kwa be pie me so mapa ne che wate ase afo sa ba ya me se adwuma wura office sa gwa hunzo wo nyi na de amoa wo afa de ya koye ivo yesunzu mu ade sa bo ne ya mfa nche me ya ye bonsema betena ne so mi wo su bia aya spiritual sin na me ye no onko fie kom nko de no onko nya amane wo de che me ono no wonim ni wo ye me goku me fa nche wo da me kan okra me mfa nche wo da ye manim ye aguro bi wo aye di but kotuma mfam sa woto de eya agubone obi ne wudi anu amena hunu ne poma sibira hu ba bi ofiri ba because wonnim ni ekwan nipa nfa ase hyaase ene koma wa fam enne na aduru ba bi wo so wosere na wodo wonsam keka akwo na biro abeka so mfa njawo etiminim sa wo fra no wo be fra akasa fa che wo de fa koye ne wo de becho me wo ka medie no wo fom me mfa njawo yesesa me de yo me de be yo mu se wiase no papa anya wi abone nya hwe odiase ye nyina ne ye adwuma city ye for wa hye ne nso ahunu se wo hene yere bada bia city we netena so tu ko mala mo akwaje pada abepete so abetena se di ayo minimu se ne akompo aye wo si ye hwe se o metena so na suro kunche no ampa obetena za na ye 2 days wa ma adwuma no go shia so panyimi no so falumba no to nche na ye ze ya no wa be ka chen so mfa nche me di ono de be cho me ko ku gatinwa amtie me mfa nche me de me nka wontu o meka watu apos vontina midini sa no me vanjao nipa ya fu nipa ya bofo ade bi wani kwa se fra ni bam it is out me masa asu ni be fra wo mu a enni hu kwa se ya de cheo I see so many times ya wade bi wa wo ya osoro ne obodi wi aso mfa ncha tiase twa kunkru na da wo kakraka no waka acho se onipa bi wo ho ya de mana bebuom edu ono obete no nti ase obi nso ya de asam ne ma no edi ate se wa komenhia himfie na ye ebu bede ka asam o masaketa o mo sei ebi kire se o ya ebetwa udi but wo nti abebuo nti o mo nsem azinti no ubegi ona ye etwa udi o so na asane ye ofe oso otimi sa no wa ye sei he na no nso se wo sei wo ugimi a ye nti udi edu ono no otiase ma wa ugina wo hwe bi no e ya bebuom ye de ade ne ye de e de ma wo di Bible nya nipa nya na betiase o papa na twa ne simple za fache wan kom wo mfam amfa antiase a ubeja bibi acho no no de ne ho kro mfa bibi nje
me onye oni Satan e wosoro omu cheche free tete wako school agazie nyina nya sa na omu ka gire wo na ye de cha ye de no wo na tiko no be ka cha za so fo se ye nue edi oni pa bu a ukọ abakosem so na omu cheche o me ka de na chew Satan be ye homaso fo afi wo solidity Kristo no obo ni wiase ono ne empire mu obi solidity anu amakwan na metime empire mu na be sori ade me asefa che mi do koko wa kura na se wo na wo nka ho ya do awie na maame abeka chem se ya busuya sase ntu de mentwa po ba akoma ko wakọ abrochi ansi uye Matias ye metwa ma na no de mabubu mintimi nko afo mu obiom mbebusa ya wa no bi na me ma po ba akono una ade makọ do se bi nwu na fa no aka chem se me mfa nchew asema na wo kan enti facha ne de ewo ho mo de beche o mu nso de beche nya ya de o mo anche ki abrabo no facha bebrebe ni o mo ne tomle bi obi ye nipa fun amane hunu so ya fun me ni ade me yo the same thing ni ade yem the same thing sana me de cheme fa bi mfram na urade ba ma nya bibi anka so ka se enyi madina mko ya the same thing be yiwadi ma unfie kakra be 2 years a ode adwuma mu aye dene na obi anya ba bia mbomfa sa bra na ne be yiwadie wo pese mi hu a wo so be ko simple ewiase abrabo se efe na ususu ama me tie mra wo so Kristo ni bia so ka se bibi ode che bia wo boa komo pa ko tie mpa ebo no obi a ompe mi die na we the chanka as die ya the chanka as die ko wa solid dem a wo no de mpa na mobo onipa bia wo mpem se ye pem adwuma se ye misire twa di ampoza se nipa kro no ne konkom wo so monde ye bo ye so bo bewrade ngudo e ba ya ewrade you so me adwuma ne go so ayaya na nye kum na bia ye fache ene ye nye dwane aboye nsem se ewrade obi o se ye sero fache no onim ni o ye ne asore afira so dem woko mpache obi jeje oburo so a jiji ni bi wo ti ase jeje ba jeje na sum die mra ofosu yenko ne tew me mfa nchen bia enura asemi ye kan ho asemampa amafo de ombeka bia adwenkyere ye gye nyina tum na emom baache ne baache nkwanta dem eso bia ne nadwen ofosu hwe ma me nche ono ma bi me na menim se first na menim se bible mkraduabo wom nyankopon na bufuhie eso pa na anu a na so edi nkwasase mu okwan no so no Damascus kwan no so no awurade tian o tian China so tian abra e friend say Samson nyame de adom ne ma no ya wantie na asem no awurade twen na so asotwe wo wiase hwe na no ye tian na e friend say nkran me refi bro no tetema ashaman nkran kitwa bi ekoteteye ebetwe wo madamfo akwara ede blog ko bon tirim kun no kaso ameboa edase abrantie ya na anu menka busuafo ya onu no sabe onyani wa mobro bi ene ya ma so ne yakoma ofie kakraka na anu obai nko ahyem hwemeyire so mame okun obi de hye ede ne hya ankurem ya na yenka ni wachi ampanifo ya na edume bia wasa go yede ofosu enye boni bia na yede kyesa enne obi akogina court woni mpefe se meka wo cha nipa kro meka ma woni mpefe se ade na wo koka na otua sika bi ene ya bua de ama no wo ba ya ye bua ma no wankana no antum wasa betutu pa da gu no ho ewotewa na wo sa huru ofosu ti asem yo ade ne ye wo dia but wo kwakotua sika ane ya ji adende ama no na nka oba e kronka na ntum wasa kotutu powder gu ne na busua ne mma se huru ofosu uni sika san de koya appeal ade na sese we masa drum bia na me kasa asemu ama nipa bia wo tie yate sa ade bia wo ye wunua bi ya wo susu se enya wo dia na nso he ma me kasa mjo obi ani wa na dwe ekuta no at the age of 18 to 19 yiko nyina no wo ye obi ade onim pefesa ade we de meye na nye a onim pa ofosu no wo ye kuma si ade ye nim ne ayeka nipa bi agenkrofo bi dan nipa bi agenkrofo bi fie nipa bi agenkrofo bi asase ye wonim pefesa nya ne dia ama ye nipa ne ya chese oni bi abrantie bi akoto asase na okoto ye no
Oni sikante ho nanka da yie o kon sa asase no area ho nanka obi ampe ho oye no o vision yankopon man vision so ahade na obi ani na mepe ekodu mre bi no baby abrante no koto na o ye sebe nwura mu no oho ba da ebo ya gie free samsan de ama obi okoye wo hene na san da am ya wo na sia bonten ofosu ade we de na kire se obetimi de ache ye tufu ye ntu hyebre ye kasa kire sebe obanyansafo wo tie me eyo de winim sade na ye ken ewo esofo brobe mi ofoso ma menka se minjiro me no ma bi damanim sesei me o mrasamwa no ma bi damanim hwe se koyo ankoyo me mfa nche da metwi makwagu nipa ho because bakwasia ye de ka na hohoro nani so nipa bi tia santima mu ha ana nipa bi ti wiase din sanfo bi a woni mpefesa de a me de menwa kwakulumba enye mama nipa bra bo sesa nipa bi wa ko sinsu ye na so nipa bi amana bra bo sesa sa nipa na sa atwa ne ho sere no ebe no de ache ofosu ena ba bi no ekọ no kwa wo betima ko police station kwa yampanifu nya betra timi kan na wo ba wo bebe wo bi a ye nyi sika oboa wo be de no akọ wo don sapa akọ ebe ye dan me so mini sika etuwe de fofofo akokoba sebe fio ne bo anya den kosua sebe asante de ne bo anya den snap adefo no etu hwa na so obi ama no trase na ne kra na wonim di ne mu yawa ofosuo ade onyankopon ewiem atumfo ne nyankopon ajese abofo ye omo mpen kwase asem omo twese kan krante ede ko nipa bone force no on be se support abo nsem ama sa ade awa ne wa yade okay enti meka sa asem a cho se wote na wutie se yese bone bia ne yemfa nche no nipa bebre kotu e o madwen ba sa nipa no be ko mu ne se be ono so ato no wanfa nche ye wade bi wo obi timaka ampa ade de mafumi nwa alumba mafumi nwa ofosu me wo kwa mefa so a ofosu betimi de ache makwa kodwa to apanimu bi a se bo ye ferfo bi ampa ade na ekọ no bitidi ye se na nya me dia ampanifo madaroma me am dadwene ho no ofosu oni de ntie da sumie so ye da sumie so se hungwa oda no wasomwe no e da sumie na wesu etie eti de oda no e ma wadwi bi se kaka wadwi mu etu kaka wadwi mu sa beta ne se ade wo yam didi mi nwen ma me pepani bi nam kodwa toa no ofosuo mpacho nkomo abedi mu ho wunua somasi wode me de asem ne kokko ampa ya bua me bem de nanso me hwemu no ade no me da me na etuwe de kache me nua se de asibia ne ye ntwa so ofosuo se maduru antoa ana madu na natum kramo na ma akaka madu okra na ukasa asimocha mesa machi na mabane atsase na masubiem enani bodasani obi ani pefesa ade ode ye ni nwa ne but o san na chi no o elusa okay ento obeso obesan na chi ofosuo se ko basa ade a ye ne ahiafo ye to ye ni kama voi ya kodie pa kese pa o wiase pa ya kodie kese pa na me kasa asem voi eye duabo ya kodie kese pa ye duabo kes Satam no ka bibia entiase anya dwuma so kwa nto hu asofofo a sebo mobu nkrofo kwaso omoso yawa me maka wo ye sofo wo kɔ na utwa nsuo mpoa wo tietie nsuom wo sabigu hu hoi tumi bia nim onya ohwio onka no nsuo ni se ade na wafa no anade na ekuta na nya wo dia na nipa na epai usukwa wo nim se ade na nya wo dia e na nipa se wa mfa ma me kobo duo wo di koja nsuo na no mata wo se wo ye sofo wa ben wo tietie nsuo na mna bi atwa wo tietie di twampo a nsuo ni bekum okay wa bana kwam de pese ye kache obi o ye fan obi a wo tie yen wo tan yen yo wo pe ya se mu ye kache o se ade bi a wo nwa bi di no se nkoyi na o tenase a sesen obrabon sesen wadwen mu ne jai na ntesa si e de asemo chede nye ni nyina na etimi de che because obi hwe abusua kwasia bi ekunu aye abusuafo na ya ama abusua ne komo odi wo mu sese wo sa nipa na wo yesa bede na abusua de achew mama abusua na bofam wo mi se abusua nipa ba ko na abusua sorry sa nipa no wo ye na de ne wo wu a wo ha abusua no eti abusua no fa nchew da ofo so me da se okay enya boni bia enya de chew ma zamana tene kan no Bible na ya no controversial bi fi say wo komo a tresem na se na lumbeka no forgiveness forgive so many times because na Peter Bla no ko bisa Jesus Christo Christ said the lumba kan ye na ohwe so betimi ayetini ni a
ewo nneema bi anipa de ye no de betimi de a chance no said Yesu Kristo si twim no na emuwa but still da no for so be ma yen kan kire wiase nyina se boni bi wo ho a ayese ni da ho intentional and I say be kan say intentional sin ye obi won so be kan say voluntary sin wa sheda na ni da ho pa na ode ye wo ade bi so ho a wani na ho se bia boni ya wo ye sheda ye boni bi asa. Now for so be ma wo hwe Bible ni mo Exodus 14:14 wo se munya mo ntokwa nyina anya dai e ma me meko ama mo Nyankopon ne wan na beko ama wo one watamfo na beko ama wo osaka ne say vengeance is upon the Lord e say areto e Nyankopon dia Nyankopon kasa no ye tirimodefo se wo se wo bo nipa se ne saso dia anase ne su ene se de wo sitie dia na enipa nso no saa nso so na yetie obia wo baabia na adwen ekọ obia wo sede ni su ene ne ban sitie yebo asia ma bia wo fom mi amede bechawo baabia kokotia kwakuboachi a wotimi sabenkum na aso ya enya ade a wo de bechawo wan hwe na maintain so kwaku asamo obema ya wotimi maintain so ukotia ne naso ne dua so a waye nyanya nkyere wan hwe ye ono so befew obetwime kodi egu ho no fo so beba ye ka ma na kwa akosise facha de nkeye na so na de bi wo ho a mesese ye yi unu wankasa woti ho a ye beyi wayi bone kwase dua so ye ntia so mprenu ye de ye ona sa anya wo ya ye nya wo faye eti ade bi wo ho no sedam si de ofenso asebe yi amfato wi woti bi wo se wo bapa na mo se sie na some minutes wayira ukohu ya ye twa ne ti de na hyebotom kwablane akwa akosie no yakwa akoto amu ne ye hu Plosifuo bi eso ahyeda ne aye kana na bi ama ye de adoje no for so boni we say sa ukasa wo de cha eya na edin wutimi fa baba wa bi pa e won kwanchan na wasiesie no wa be yese nome me kasa wato ne sukuu so wo de na kwa adwuma mu owie o ka cha wo say enya o class eno no wakwa hu nurse fo empanyifo doctors empanyifo a wo twi wo no munte no wo hu sa wo kra de you are nobody one kind class wo kra sa boni we say Nyankopon wan ka wakoma pa to fom ya wo be de na ade ache eno abratie bia wo frɛ ye efiri tafo so wo be said there was ya hwe na bo no hoka na was say nya ne won tena biem enke beka say ne nkai be ya nka fache but one won fa nche obi wo ho a obeka say ma anya na obi obeka say bia sika na me de ahwe no enya hwe bo obi won so a eya na de obeje eti me ka ma na kosi so fo so be ma say wo hwe Proverbs 28:13 na wo ka asem bi wo ho me pesa mechanic akra bi o se bia wakata ne mra to so no onya prom da say you obi wan say ya cho wo boni we mu pa na wasa kata so wa wunya no hu bia say obekwa akopacha wa na say obekwa akopam aka obone ne de ache wa Bible ne kura say wonya prom da na bi ne say na de wo kan wo jai no ohu ne mobo tina panyin se wodi kokromotie kwa ya de so to ne ja kwan wo yire won sampi so ane ya bum yese kasa boko ho no e ma komato yem na kasa hanya wo ye ho men sampi so a ne akoa ja ne acha wo se enya nkwa ne be ma wo wiase ofoso be ma wo hwe Bible ni mu a 2 Corinthians 7:10 no so ka asem bi ho no na mpesa mechanic akra bi wo se na ewiase areho we no e ma owo areho ya na kum sunsum what's the what de pebi pan wo say obi ahyada pa agi afiri wonsem bra ma bla obi wiase pa fo so be ma na manante abrebre mu ya na ma ba bedru sabre no obi so be ma no aduane abome wa bla be nya ne hwe a ofo so be ma say ne pan me fa be ho ncha no fi sa ba bi edidie no ye sai ho eti yen kasa Bible ne se yen fa nchente no wani da ho bone kwan so na wo di mi bone na matena wo se fa di mi bone sa ofo so be ma ye ka mene se e wo se ye de bone eche na so ne ye ni pen ku ade ade bi wo we betimi aka ye sunsum sa wo tena ho ma areho ni dwale wo so a e betimi akomo na nipa na wadi bone no wasa tena sasi so na wasa nya adwensa kira ofo so be e basa wo bu kwasea kwan bi so because we do bone wo fa ho awu areho akumo na wasa sachira na ono so be fa Christ aye say ne yonko blemo na ade nyina na wasachira heavy ba na akobia ma wo so ba de na say wo sa da bonsam jem kala cha be ma ka asem bi say wo ba kire wo
ne be hia wa asase so no wan san kwa heaven pass akoda temu dem de ofo so be matemu da no san akoda eye friends sabonsam ejamu ho de sa na eche se wo ha mplenu ntene be ya play papa wa asase so obi yo obo no de onu ne ho kan epa ocho de a e wo so de chenemom so wo hwe na se wo ya ne ho se wo ye be ma chenchene twan na se bia bibi dia wo so esa che ne se nyankopon krampo no ho ye betimi de nyankopon krampo abo bi dua me na wunti no ofo so be ma de me wo kan ma me fancy ase no